na enna Niger enso de aba Burkina Tanachi Guinea Tanachi na Mali Tanachi no ebemma military intervention no emu etimi ayeden na yenkan hu so for the first time in so many years bibrem atoye membi etimi enya abrofo a omu free Europe abrochimemu ebeka omu achi na sankofo ye from mercenaries eye asrafo doma omu free amanfofo so ebeboa asrafo anasa akofo bi emumu di dwuma bi ye from the Wagner group omu free Russia na sa Wagner group yi omu eye private military body and military omu funded by the state Russia minor and omu finance omu nti ebema solidarity a Mali issue Guinea issue Burkina Faso issue na first no Wagner group so back ama ECOWAS sa obeso wutu na oma bibia etotwa no ebeye din pa omu say omu draw action plan bia omu de beko na for now no de yenhwe say yebetimi enya intervention from other states apart from ECOWAS no yenko EU na EU fonso entimi emeboa enti sa na solidarity a other states issue almost a part of ECOWAS Guinea Mali Burkina Faso na Wagner group eba no ECOWAS awon no beko soro kra na mu beye din unless say o ma extend invitation ama EU na EU so etimi aba ana so say omu emma enema enkonkon wa for now na akiri no omunye mediation omunye dialogue omunye kasachire ikitanwudi kwapeme se amanfo ewo ho no omu so bubeto omoyem na heat ya ebo no ebebrase entisa na no mo yetu confrontation na so mo efa military option no mo di ECOWAS akwa ka ehun se ECOWAS eko no Burkina nim Mali nim na Guinea so enim nti ebeye aman beye eduba kudumyenu bi eno no ebeye dikakra yo Yewura Charles Asamoah Nkoranza man ene bono apueye edawase anopai eni Owoahene beso medamase right ebisanfo eni awtiye Yewura Charles Asamoah oye bambo munimdifo eba ne bambo nsemu a se ye pensemu a kira adwen no odi mu akotene pa no penso ye danase ne nimdi a ode aboa ye nkomodie badwa no atenase ewofie ha enom nanaba ke efa atenase ewo efie ha anopei nanaba good morning. Yeah, good morning Owoahene na apomute saying ejadom who want to say bongris abano yo ye da nyame ase brother Philip enso ewa ha brother good morning sir apomu onyankopan me ye pa na weekend no ye ye kama pa ye da ase skabam sa so dia na ye kama pa na wie pe ye da ase baby a yedri enche abedwafo aka ebe join yen ye di nkomo bi toast o de krata no beto so ama yen ye nyina yenim abandada omampani John Dramani ma amamu abreso no mpanimfo bi a na wo ye board members ewo NCA wo mo ade ye mu mfidie bi a na ye koto abre NCA no ye wi ase no na aban chese sika no bi afa baabi enti ye de Ghana mra causing financial loss to the state every wo mo ye de wo mo ko afiase omo wo no na wo mo ba ko Yewura Mimina ne papa ye hene ewo esirim ho baabi na watro krata akoma omampani se ne ba na yare oda afiase onyina o yare nti yenyae no omampani so bo krata na chidi koma Council of State for so krata no mu a wo mo so apene so se yenyae papa no enti se na no fiada ye twam ya na ye di Founders Day no omampani gina ni tumi so Article 72 clause 1A no ojina so ode ejai papa no asem ya Ghana for kasa se meme nya politician na se bibi ntimi kodi afiase a se me bibi anya ohene obetima tro krata amana duru omampani abobo ano a na meme kodi afiase a ana me da afiase na meme yare a ye na ye frɛ ye se the ordinary Ghanaians no de ye ni kama for ba sa we politician we obi a wo connection wo ben aban yi wo pani bi tai wachi a ebetimi aboa
ama wasɛm ka aduru mpanimfoɔ anim de a ɛne yɛtumi ka ɛma yɛgyaw nti krataa no ɛna yɛde ato so a mo hwɛ no Facebook no so Sompa 90.7 FM Sompa 90.7 FM okɔ hɔ a wobɛtumi 90.7 FM no wobɛtumi ahwɛ krataa yɛka mu asɛm da hɔ yɛbɛsɛ abadwafoɔ kyerɛ adwen na yɛhwɛ asɛm a ɛda dwa so ɛnɛ anɔpɛ yi no ɛte yɛn sɛn ɛwɔ ɛha ɛnom sansɛ mpanimfoɔ bebree atwerɛ krataa ɔpanin baako a ɔpanin baako bi atwerɛ krataa ɛwɔ ho ɔse ohun sɛ Ghana ha no ɛba no asikafoɔ ɛne ahiafoɔ a anaasɛ ahiafoɔ Ghana po yɛ ahiafoɔ no poor citizens no ɛba no yɛne politicians ɛwɔ Ghana sɛ mfomso ɔba yɛ kwan mu a na asotwe no ba mu a poor ordinary Ghanaian citizen ne deɛ nko ɛna nea ɔyɛ politician na ɔbɛn politician bi no ɔno so ne deɛ nko nti ɔno hu sɛ yɛsintɔ kɛse a ɛwɔ yɛ mam yɛni saa nkɔmmɔ yi yɛnkyerɛ yɛ adwen na badwafoɔ so ba yɛatoa so afiri hɔ nanaba mamentie wɛ yo Owoahene meda wase bebree ɛwɔ akwanya kɛse a wɔde ama me na mamenkyia yɛtiefoɔ nyinaa mo a mutie yɛn Sompa 90.7 FM na e stream live on Facebook Sompa FM mo follow yɛn mo nkɔ so anhyɛ na amanfoɔ ana afoforo ensanka bi Owoahene sɛ metie wo yie di a wo se wɔkɔ se financial loss to the state aine na mo yɛ nipa dodo sɛn ɔmo yɛ nipa miɛnsa na yɛ nipa dodo sɛn afri prison baako nti ɔmo maka ne ɛno ne question no ɔmo wɔ hɔ ɛno yɛ one question me deɛ mampani deɛ ɔyɛ bibi a mefoa ne so right mampani yɛ bibi a me support na emum na kwan na wɔsɛ me kyerɛ no fi sɛ sɛbe yɛ de tumi na ma no nti deɛ ɔyɛ bi ayɛ na woyɛ wie a na kwan ɛna yɛ ho kwan sɛ yɛ de yɛ kyerɛ wo right okay nipa na yɛde ne kɔto mu no yɛse wabɔ ɔman no ka na yɛde ne kɔto mu ba kyɛw anya hwee no soja ni bi na de ne pɛde ne kɔto mu ana ɔfa wɔde sɛ prosecutor nsɛm ɛkɔgyina lawyer anim yɛfa lawyer maa no judge ɛna judge yɛ ɛna wɔma mpani saa nkrɔfoku yɛde ɔmo kɔto mu ma nipa miɛnsɛn baako deɛ wɔtumi ɛte sɛ ebi a me mete ha yi obi onimi bi anim sɛ me mmɔdin deɛ sɛbe me so me hu nipa wɔ aban mu paa enti na kyerɛ sɛ me mete ha yi ɛsan sɛ me papa nom bi me nana nom bi ɛwɔ aban mu ahemfo na ɛwɔ me na ɔhema bi anso ba ne me nti no metimi agyina no so na mafa bɔne kyɛ asoa na mefa bɔne kyɛ soa na me di bɔne a medi bɔne na wie no me papa sɛ me mpredu yɛsɛ waka na henema so aka kyerɛ me sɛ yɛkye ɔsɛ kyerɛ kyerɛ kwame apam dada ɛkye wɔde sɛ brother Philip ɛna yɛkye ɛyɛ yɛ nua ba a ɛyɛ asɛmpa yitia enti yɛsan sɛ na naba kefa deɛ ahemfo ba no ne papa yɛ bia ne papa yɛ ho apani nti no na naba kefa ni bɔne ɛntena bɔne so mfa bɔne akɔnwa nsoa na sɛ sɛ bempredu asampani sɛ yɛbɔ dam kranka yɛde firi hin yɛde firi fie sɛ ɔmampani yɛ a sɛbe ɔte adwa soɔ no ɛnyɛ sɛ wɔno ankasa wɔno wɔde saa krataa wei ɛpa ne ho ntoma a wɔde kyerɛ sɛ wɔno amu no ketasehye proye adona there's no way say a president can sign to this so you bet man ka say constitution nso ka ho bia oh na constitution ne ka ho anti constitution ne yaye o e ma wo kwan se kwan no da ho na kwan no begu anim ase na wo fa so emra no da ho e ma wo kwan se kwan no da ho a na se kwan no begu anim ase na wo fa so nti akoye se bible asem kan ye no kwan bi wo ho a etene wo nipa ani so na wie ye no ye owu e ye owu kwan ye jele nipa mako miensa ayene ena baako de sebe ne papa mpa boa so ena waka na henema so ena watworo krata tententi so de koma ne wofa wama no ne na ode abrew ena wo so wagye no watimi de akwa akoma council of state na de koma omo no omampania no wom dada ti they have no option because call na dikan akose muni hu choice papa ne de aba se e bia ma nyese ya ebese enti no mommodin na mom favor no favoritism ye mfa mu wo man awira wo sem ne se meka we me de ya na mempempi no mempese o mampani bi be free so as ma criticize no omo di machi wo social media ni se me de free tete
but what I say me defeat tete and me ye medwuma so wo ye de anya me de ma ba beto achi omampani na na do danko akofo ado Ghana fo firi yakoma me ye do na team office nim se wo ye lawyer wo nimra enti na ye nim se wo ba be ma 7 previous Adea friend secretary se ne project to atwa akoro no bebrebe koso wan komo obi a woni mra no so aso nipa nim de ne kotuma asa akoyi no anyway ye visa odi ama obi ase obi atimbo koro no o man mu de hia so wo pani beta wachi a ukita mpabo akese edu baby a wo yenka no krenche papa no no mu say they cannot take we the ordinary Ghanaians for example sabeti ya mini obi ai na maye content kurenti asem to me a ye mfa me nko the very prisoner ye yi papa e free ye no nkrofo wo ho a reasons inte de yi no more the same condition mu they all know omunim amanfo yare de da ho a ebi kura condition ye very terrible I say nko wa bonten yes also nko wa bonten say nipa no fa sa stress yi mu omampani the pardon you've taken from this man no how many are you going to continue